Ekuafo mre na me no odi ahie yi no ekuafo nkwa o man ni buada ya mama kwa baba Edumasa TV so neso so ye de ekuafo mre dwumadi na ebremo kai se da fie da bia ye tena sese ya na ye ne empanimfo nananom ya womo yekua na womo dikua chi ache na womo nim ho nimdie no eno womo tena se na ye dwendwon sanse nei aban amakuaye ayede na wo se hye ho mo se yengu so a na yenyekua enu nti na ehu behia se yebepunu mpanimfo bi na yebusa se bebe yedidi kono bebe ye mabunu ye pese ye kono ho ye anase ehonye ene ye topic ana de beka ho asem ene se me ye babunu ya mesi so yi eno ba ye ben na medua metumi enya ho sika tentententem desanse ne mante ya ba ni twa honhom nti no ba ye ben na animanimu ya yedua ibetumi enya sika ententem na yede abo yembra ene anopai meni nana mankwa akodom ababiu oye municipal best farmer bekwai nana year be 2018 na oje ye na free ho ban nyina so nimfuo de echiekuri enti ebedi nkomo na waboa yen na yetumi I make decision no ama bibia ayekama we wakwa aba ya me de ya da se no bre de di kan yenhwe se youth no ye so pese ye ba kua ni mu bi sanse da bia mutu ye fo se ye mra mu bi masem bi se di kan ne se youth a de ne ho ba kua mu eno ba ye ben na ye mo be numa na nan bi so ne ye ka ho asem ye hya ase no ba ye di kan be ne bitumi abamu a ho adwuma ye enya den mai okay edi kan me da ase na me da atiefu nyina nso ase se enne akuafo mre ya hase na yamfo obi a hase nana amankwa akodom sanfie Edumasa hene ena ede hase na kire se nana nso eye kuani na enne emrantie ni mabunu na asiso no ne mabawa no obi ampe twen honhom okay obi apɛ ade a obenya sika enten nti ade a oye kua a abeso miensa bia obenya so emfaso ebi ni eburo okay beans amoko enyadoa jene ena ya fence soya beans na soya no moka soya beans beans ayi ni ya na soya beans na no soya de foforo eno soya de foforo say beans na na mu no peja kakra ti beans nko na soya beans gare na adua de no nko sanity adua na yakeka ye nkwan na wo kan ya na there be ene efa na apatram ya keka ye nkwan na efa no apatram ena ye wo adua pia nso wo ho na ba ku bi na ayese nkitikiti bi na ayese brown bi no no eno so efe no beans na zeto no na ye bronya besia ena na ye ne wo nkurase ye maame no de kopa ayaba no ano de atieja atum na yedidi apoma pesie ne edemum bayire apesie enti sana etie yo na yembo room abro ni dua no anano be bobo so yi no ni dua ni nyina no fanse opepon so ni ahya se January na ye dua March guarantee se de tie bia March na anyini ana ye wokwan bia wo se fa so edi kan no ye hwe ewiem sisan ye no weda no okay nse anse no bedua eburo no isu ohun se ensuo ato ana se ebi kura na akopa nsuo a enwe na watimi aye ho adwuma na eno so na ya na bre eneka ansu wom obeko han woni afidi a pumping machine a zo ko han pumping machine na water petrol na de agum ku adwuma nso de aya na yem amabunu no hyase ya na famiko no aya na edin nti ayen kakran nti obi abetwen efiri abosome na ho no oforu nsuo no ho no ekono ahase no de oya
na nyankopɔn ato nsuo pa egu so ama wo so watimi anya kakra na je se ohwe mu ye nsuo pa ne ade a nsuo pa no sanity nti January de untumi nnua fi se pe no ewom kakra pe no wom sisi ya no efom ayedin na wo wie kura na nsuo be na beto gu so a ebe fifire dise bia okonsu tine kase ho se ye ne a mimi ha woda eda mensa asemu woda de enwe ndi memrantie no ne mabunu no bebre eye oda ho adwuma aya bi dua nkuruma sin so ye bosom miensa sa nyame yadoma obetimi atwa na se ye hwe na finimu dia a yanke betumi adua atwa no miensa no a se isabire kosi bosom nan ni mu no nsuo ntoy nti yenya nsuo emfanye na je se miensa no yetanye ya yenya dabi afibia betumi nya mi no betumi nya mi se ewiem nsa kira ye nti no se nye ewiem nsa kira na ka bosom ya yahyasie bosom ya yahyasie ke betumi ya kopim bosom miensa no awie ye kowura enanum nanso onse bosom mienu adaye nim na bosom miensa adaye no nyina nsuo nim nsuo beba oferisuo no abosom nanum eho na nsuo na atimi a start na se opese wo start pa dia efira bosom nan na kona kopim ebia November and oyero ho a obetimi anya mienu atimedua okay na okay bibi fa se mebunu no hyase ana se den kakra ne ade babunu bi to no wo hwe yen ne a tactics ben adbema no obutumi dia start adwuma o dia start kue sikasemu techniques bi ne ade yo no ebebo ano se on se nipa esun obi ane na ho odin obi betimi ado half acre obetimi ado 1 acre obetimi ado efiri one kopim be say 1000 acre depending nipa no na ho odin na sisi ya no so a ye wo hoi adwuma bia ni ho a obeya obeka se sikasem ze tomatoes no ene amakoni nkuruma ekura no wie a ema se asase no ma na asase na fertilizer nitimi enyini ye ede ema endisa enega na asase asai ebebwa dada unya bibia den emfiri so etoso se tomatoes amako enyadoa nkuruma yebeto dura yedi begusuo se de flowers na eba no emo ankodie ema ne mpurungu fom aprugu asai this is auto aduru no de abo na ama nhirene no atimi agina na enu no ton se yanto bi enguso enyi yana ebi wo ho a wanto bi enguso a ebeyi nanso de wodi aduru no ebeka no eyefe ena na ho ode no so ekontem eboa nso ma wotimi nya ebitwa na wade ate yefe no sen oka ma utwa bebre etutwa bebre uye no se de agric for no bechero na ebeboa nti adwuma bi aka bi abobo bia no nyaminti obeti na metengu se bimu ekoro aho eye efoi bi wo ho no sa ra no ya na asebebunu no ye de bema to ana no ye taade che fizo be ka se no nshada nya asase asi nsuo mu ade bi sa en kasa nya asase enya asase saka yankoso sa anya asase aka ohie kro bi nso emfama nti ya asase na wura no ho no me bedi akunya 207 ewo sanfie dumasa me hu se me mabunu nyina dua mako ewo efuase kokopin me boda wuro me oda ho wura be se ekobe se 1000 acres se obi a wo ho odin bia ngodo bi free nti na ma de ama wo modo eno boa kuro no ene mabunu no de wo ho odin a obetimi ayeden aye adwuma nti wura no so ye ton asase no bia baby ton but nsuo mu ayi no onye nsuo enye efe bibi wura atini no kire se ho no udua bibi wo ho a ebi eye na mu udua banche a ebeporo nsuo wom
udua banche abepro na ye wonsuo mu so aye eyin mu ye twotwo utie mu ana onan hu nyina afo ene de oye bibia wo ha enyi gise na openi sikakra no ena eho no so betimi adua bibia ye de eho yo ya betimi adua bibia nemum enso nto ya besana ba nti unkoye wakoboka okay kuya no sebi said ya ni hu akuafo no ma appearance ni ade no na said UT omo pe life ni prime ni ade omo yo mo hu sebi bi hu kwani bia na ni guarantee na no ho yefin ni ade no se oyekua bia sebi hu yefin ana se obi ofirefo ma bia no mfifire ene adono so nse mfuturo nti udo nyina na egu ho nti automatically ho be yefi na ne nyina nga depend nipa na sina na ho ni die etitie obi wo ha mfi mienu kwa na fom tade ko wonsi bi endi na mama sankofo no na ma kuadwuma no se woye kua na ho ayefi enti sa oba na wabesi watade se ba ko a adenchi na awo na wasan atimi ade ahye eba sa na wo de osi na sana na otwi bia ohun nya fin se de wo ka no kuadwuma enye fin sa kuadwuma nye fin sa so de si hu no dabi na wadaroma eno be ye bobo su nyina no minim se makodi ebere a ebe ye kokwa ma mehu ebi wo onom so a unhu hede hu jise obi ono wa ya che ansa no no baba be hu woni eto no eboa sa kwan no so ana kwan be so me fo so me hu se me do ba ye braso wo se mitwa as a starter and say the webre do se abre amakobre ntosi bre enyado anso eno a say yellow bees nso here as a white bees and hu se no so abre so nyado de bre pia na essay nti wa be hu se we die enyini nti eno a be kire wo se time wo se die ese utwa na bi ti se buru no se no ho na ho ehadiem nti me de me hu se we no na bi se me dwe ho aburo no udi aburo a ebepese na fama efama ye aburo no mienu obi wo ho a o twede dwane ena obi wo ho nso a o twa ne se emo na obi ebetimi awe eno bo se ni tina efama na bo se ni tino ni timi no ayese yellow bisa but enyina bo se na ahye nitino ya bro nitino na ya brown din na nyini na opese utwa na brudwane dia obetimi atwen ama na adwan a na wotwa na brudwane na watutu na strength a de yafu sado yefa ba libra for ama ma ye adwuma ne ade no de ono was starting no obey den bia na eka no so ono kwa wetumi dia abone ho na wokofa paa no so benye sika no ohia hye antina me se medical ka say depend obi ya ho odin obi wo ho a obeye kua edan kakra ewom obetuma tenamu ayekua ama no so anya di obinya ewom sebi uye abadwuma anase oton no ma ana nkwa uye nkwa adwuma enche se nyikua ufie kura no unya plot kitue bi wo kura betuma yekua oho betumi de fence no ba ya bobo so ebiesi ama se mfense etama de besi na enu na aboso miensa no unsanka isika nkoto bi mfiri abonten bi bunya bi ofie nti fie kura etimi kura mane yi na me babunu wasma wakai matiase ma do boso miensa na metwa me kwa akoton no me na me de mebo kwa na se de obeton na ebe kire se to se eho eni asem no eho ena eninti na ma enipe bre ene emebunu no bi empe kua adwuma no obeye adwuma no baye ne beba nanso yeni buo se ebia fixed price boss baako ana bottle baako eyesi di onu beto no
ɛna de ɛboɔ no ɛden ɛma ɛna obiara nso bɛtɔ adeɛ a ɔpɛ abɛtɔ na ɔde akɔ na onya mfasoɔ ɛhɔ ne asɛm no ɛne na mpɛ sɛ mesrɛ agric minister sɛ mesrɛ nada roma sɛ yɛpɛ sɛ Ghana yɛyie na yɛnkla biribiara aduane atosodeɛ biara mfiri baabi mmadeɛ a ka nada roma ka wɔnsi factory ma yɛn sɛ Ghana ɛte ɛzia no yɛkɔfa tomatoes firi Burkina na yɛde aba abra sɛ ɛbɛbu nso a fofofo adɛnti na yɛmpɛ factory bi ne yɛntɔ noma no mfa noma no nyinaa nsie na sɛ ho yɛ dena na yɛtumi yie aba ɛhɔ ɛbasa na ɛhu sɛ kwani bi sɛ madɔ amako manya bɛyɛ sɛ bag mmiɛnsa mede yɛkɔ ha sɛ price yɛsɛ ɛbɛ no ntimi kɔdɔ ɛna wokɔyɛ ɛde sɛ koko wokɔyɛ yɛkari ya ne wagye osika so na saa no mo sɛ nyina nte saa nti basa na onipa no ɔde na ho ɔde nyinaa dɔ ne abɛfa no fofofo na ɛde kɔ okɔdwom nso a ne bɔɔden nde basa na de bia kwani no na ɔwɔfom na sɛbi onipa na ɔbɛtɔ awɔno ayɛ ama no no wato na ɔde kɔ no wɔ soro sene no nti akuafo bebree kɔ ɔmo tomato su hɔ amoko hɔ enyaado hɔ kɔ bɔbɔ sia ne wade yɛ adwuma no onwie no wɔnte ne sika no na ebi ni hɔ de bia na kwani no na ɔwɛden na ɔwɔbrɛ ti made sɛ de a mede ma agric minister sɛ yɛka kua ho asɛm die na agric minister ɔbɛm na ohu yɛ mɔbɔ sɛ ne yɛwɔ nkuraaseɛ no yɛbrɛ na ɔnhwɛ nhyehyɛ paa yɛbɛtumi ayɛ de ama akuafoɔ no nti saa ɛmmoa nana yɛkɔ market yɛatɔn bi a ɛnyɛ sika kakra ɛde ato hɔ no yɛnyɛ business bi aside we nana sɛ yɛnsa fa nhyɛ kua ni mu ankɔ stage bɛn na yɛbɛtumi akɔ aduru as youth a mɛnyɛ sika wɔ madɔ first one ebi a second one sika no mengu so amfa mewura kua nim anaa memfa nyɛ ade foforɔ nka kua no ɔbɛtumi ayɛ ade foforɔ ade aka kua no ho na kua adwuma no deɛ ɛnsɛ yɛyɛ fi sɛ yɛhwɛ Ghana preparation a ɛwɔ fɛnsɛn nipa a ɛwɔ fɛnsɛn ɔman yi mu a normally no obi adidi nti sɛ kuafoɔ no sɛ yɛntumi anyire ho anyɛ kua no yɛ a ɛbɛyɛ dɛn na ɔmo nsa nso ayɛ dɛn akɔ ɔma no nti wodi bi yɛ no na wo so yɛ adwuma foforɔ yɛ dɛn ɛka ho kɔpem sɛ kua adwuma no obi wɔ hɔ a de n'ani nye ho koraa maka pɛn sɛ efi sɛ yɛwo no papa kura sekan mu saa ba se kekro nto bi ɛti sɛ ne ba no nyini na sɛ ɔka sɛ ɔnkɔyɛ kua na ɔhwɛ wɔ papa ɛho ɔhwɛ wɔ maame ho so nti ɛba saa na ne nye ne mmom aban ba mu yie ɛbɛyɛ nhyehyɛ pa mma yɛn sɛ yɛde yɛsi factory bi wɔ ha nti obi ɔbɛtɔ abɔkɔ ɔbɛgye amako bi ɔmfa nkɔ ɛbɛkale ne sei na boɔ da hɔ a ɛbɛyɛ dɛ ne ntimi anaasɛ yɛde bankye factory bi aba ha sei yɛsi kɛntɛn no a ɛyɛ no uwe no si a ebi yɛ sei kilo bi yɛ sei ɛbɛyɛ dɛ nipa no ntu mfa nkɔ but yɛn wie no na ne nyinaa sɛi na nipa no kɔbɔ ɔbosia koraa wɔ bi hɔ na saa akɔyɛ ka ɛhɔ ne na ɛyɛ ama kuayɛ ɛnyɛ dɛ no nti aban wode sɛ na ɛsɛ no mampani wode nkokɔ nketenkete aba ɔbɛbɔ akuafoɔ but si ekuma kokɔ ne wie koraa na gene ene tomatoes ni amoko ni nyaado de bɛyɛ no ya no so yɛ ne den wada roma de mbisa agric minister no na wɔnhwɛ na wɔmmoa akuafoɔ no na akuafoɔ yɛ brɛ na wada roma de nkɔmɔ no nyinaa ɛba wie no de na wɔbɛka kyerɛ wɔn a etie titiw ne adwen bi a nipa bi wɔ oyɛ kua sɛ bebu no sei no ɔbɛyɛ mmerɛntɛm sɛ bi kwa kan so oyɛ kua na sɛ bi apro ho fin ni ade nsɛm bebrebe de na wɔka de to your fortune in crime the American ade akyerɛ ababu sɛ de wɔkeka nyinaa anya ne korɛ unye kua ama wo simpro fi sɛ wo sare no pa ɛyɛ sɛ wo hu sɛ ɔbɛwuru w'anim na ɔtwitwuru wo sin sɛ homakyena ya na mokɔ na sa homakye kora na ɛyɛ sɛ wotumi yɛ fɛnsɛn ehunu sɛ wo se deɛ
ye woni pedua kese pa obenya hoɔden a obi kura ehia okura na wodi kan hia hwɛ wani mu ansa na ɔhwɛ wɔ n'ase nti wɔsen deɛ ehia ɛna afuom kura no ye wonua bebree a ye bo wie ebi ne a wɔbɛ ɛno kura timi de twitwire wɔsen ɛma ne ye san saw yare wo wani yare kura na ɔta wie a wɔbɛ kura na ɛno so etimi ɛyɛ ɛboa ɛna yɛn taadeɛ no nso a yɛ fɛnse ebi wɔ hɔ a afuom taadeɛ mfie mienu no nsie no ɛbasa ɛmoa ɛma kuayɛ no nso ɛnya kɔnɔ nanso amemfa mfonso no pii mfa ma yɛfɛnse akuafoɔ no fi sɛ ɔno akɔfa na ne banchi na aba no de wɔtɔ ne wɔma no ɛboɔ ɔkɔfa ne bɔɔde aba de wɔtɔ na ɔma ne boɔ nti ɛba saa na sika bɛn na obenya so nti mesrɛ aban na da roma onhwɛ na ho kyerɛ kakra ɛka ho nti na ɛma yɛmmu yɛfɛnse akuafoɔ no nti kagomu kura na aban naka ɔma agriculture officers na ɔmo ne nam akuafoɔ no hɔ na yɛkyɛ volunteer boot nsekan ɛne overall mine ne a I think say one of the say onye obaji no dey siesie no so nti misre ni nyina meka gugu aman so nipa na wo man no mum ewo epepa se ombeye kuadwuma no nanso obeye a ne to no na koye boachi bidin nti honne asem no nti se uye kuani ana osia pro huan yefi witimi nye entesa kra obia ne ani bia ba obia kuani bia titiru ma na omoye ya no makoyo muti omakobo muti omakotwe omakeka omawere so na mere ne usisi so ya no bakokora unim na mencho de obaka se kuya bia ye bia oje kuya bia obakokora bia oboa na de otie condition mu kasan wona kura na wuwu so on kura ni de so oto no nsa aye training ana what the mega na say hwe ebia mesa hwan oya adwuma wo ha 54 years no wewu pene kosi mensa otie abuntun so onya 94 years ana what they say and you say na yem papa no ma no me yekuya no hwe se ni omusinyi che na enehwe ya de krachisem ya den ebe mu no minkasa krachisem ya den enye nenso no omu no ba ya wo share condition musa wonko no aba otefaako na nsape no abre enti kuadwuma de do baka se kuadwuma wo ya entesa na ma kwa kodom ababi otosumi ni esenfied masahene ena ene na twetwe nkomo no municipal west farmer be kwa municipal 2018 ena ene na twetwe nkomo no da bia efia da bia ene no ebedi nkomo de fafia ho ene woni a omososo ewo kuemu ntene emebunu de ene de bremu no mako ntos aburu beans soya beans ni ade nyina ade bosome me santem de uni no nsa ebetumi aka osika na de opeso de bia no otumi so de aye yewura so sreye se akade a edidi dwuma ewo afu mu no obesra ban so wonhwe na wo mo sentumi nka bi na makua adwuma enya kono enye de na anya contemporantem so titi wo makom de ko afu mu ni ade nyina no na aban hwe emboa wono menim so mo ahyase drip machines wo ho anana ese yi kwan ede eboa ye nti momo akuafo no na omakoni abedi enya contemporantem so ha na mede musi ewo Dumasa TV eso dwumedie ikai sene din de akuafo mre ese akuafo nko a oman no buada medin dia tesem hene kwaku yamamu nyina mo ene hwa enyado yakra